Hallelujah, dɔfoɔ onyankopɔn ɔnhyira bebree. Onyame a ne yɛmu yɛ ne n'adɔyɛ dɔɔso no ɛnɛ nso ama ade papa akye yɛn. Ɛno nti me mpaebɔ nyinaa ne sɛ ɛnɛ da yi yɛnkɔ so mfa yɛn ho nto ne so. Na ahokyere bi a wonam mu, sɛ yɛ yareɛ, sɛ yɛ sikasɛm, sɛ yɛ mma ateeteyɛ, awareɛ mu nsɛm, ne nyinaa yɛde bɛ Awurade anim, Awurade tie yɛn. Ɛno nti ɛnnɛ yɛpagya ne nyinaa bɛ Awurade anim. Awurade yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ bra wo mma bra yɛn sraban mu. Bɛsra wo mma na yi wo ho adi fa kyerɛ yɛn na ka wo mma akɔma tɔ yɛn yam. Awurade yɛda wo ase sɛ wo ne yɛn nidasoɔ. Ɛno nti wobɛyɛ saa ɛde ahyɛ wo din anuonyam. Ɛwɔ Jesus din mu saa bere obi biara a Awurade ɔdwendwen nneɛma a ɛmfata negative things a ɛyɛ affecting abrabɔ. Wɔ Jesus din mu yɛtwa ne nyinaa mu prɛko pɛ. Ɛka sɛ owura Yesu take control. Ne Awurade ma wɔ anuonyam nyɛ kɛseɛ na nso ma w'asɛm ɛnkasa nkyerɛ yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ nso mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Bɛfa yɛkenka nsɛm afi Mateo asɛmpa eti 25 ne nkyekyɛmu 34 kɔsi 49. Matthew 25:34-40. Na mɛhyɛ aseɛ fi soro kakra. Na ɛkasa fa Atenmuo a ɛtwa toɔ ɛho. Na ɔse onipa ba no sɛ osane n'ani onua mu a sɛdeɛ yɛn anim sɛ Yesu Kristo bɛsa bebie mu no. Ɔka so sane wɔ n'ani onua mu ɔne n'abɔfoɔ mpempem. Na ɔbɛtena n'ahennwa so na wafrɛ wiase nyinaa ma ama nyinaa ɛbɛboa no wɔ n'anim. Na wakyɛ yɛn mu mmienu. Ɔse sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ ɛkyɛ ne mmoa mu mmienu. Ɔde nnwan no bɛgyina ne nifa so na ɔde mmirekyie no anaasɛ mpɔnkye no gyina benkum so. Na ɔse yɛn a yɛagye no adi no yɛn ne yɛyɛ ne nnwan ɔde yɛbɛgyina nifa so no. Na Bible say afei ɔhene no bɛka kyerɛ ɔmo a ɔmowɔ ne nifa so no sɛ mommra mo a yɛhyira mo megya ɛhyira mo. Mommra mbɛgye ahemman no. Ahemman a masiesie de ama mo fiti wiase ahyɛseɛ no. Mommra mbɛfa saa ahemman no. Na yɛnkae sɛ Yesu ɔbɛgye n'asuafoɔ no no ɔhyɛ ɔmo bɔ bi. Ɔhyɛ ɔmo bɔ sɛ ɔkɔsiesie baabi ama wɔn. Ɛsiane sɛ ne gye fie ɛwɔ tenabea bebree na osiesie hɔ wie ɔba bɛfa yɛn akɔ. Ɛno nti ɛda a ɔba bɛfa yɛn akɔ na ho asɛm na ɔka sɛ bia yɛn yɛbɛdi nka ɛfiri asase so anaasɛ rapture no ɛbɛsi wɔ berɛ a yɛte nkɔm ɛno Onyankopɔn nkwa n'anim. Na ɔso ɛno akyi no ɛna saa Atenmuo nso ɛbɛdi so. Na ɔka sɛ ɛberɛ a na ɔkɔm de me no mo maame aduane diɛ. Na osukɔm so de me na mo maame nsuo. Afei na meyɛ hɔhoɔ a me ne baabi te. Mo maame baabi tenaayɛ. Na mede adagya mo maame atareɛ hyɛeɛ. Na afei na meyare mo hwɛ me ɛwɔ ayaresabea. Ɛberɛ a mekɔda prison so mo bɛsraa me. Adɔfo nom saa nneɛma nyinaa yɛ nneɛma nipa ɛfɛ mu a sɛ wotumi yɛ biribi sei ɛde ma obi a na kyerɛ sɛ wadom no wagye ne nkwa. Yesu sɛ woyɛ ama wo nua no wayɛ ama ɔno. Adɔfoɔ nti yɛnhwɛ nneɛma yɛhu sɛ nɛ ɔmo nim Awurade po ɛna yɛ papa kyɛn yɛ agyidifoɔ. Awurade mmoa yɛn na yɛn nso yɛntumi nyɛ saa papa no. Ɛsiane sɛ yɛyɛ sɛdeɛ yɛyɛ ama Kristo a ɛho akatua nso ɛwɔ hɔ. Na ɔse meka kyerɛw sɛ ɔhene bɛka kyerɛ yɛn sɛ moyɛ ma a nipa mu ketewa baako wayɛ ama me. Na ɔhene no Bible say ɔde yɛn ɛbɛkɔ ne nkyɛn. Ɛno nti deɛ na woyɛ a wonwiinwii ɛmfa ho sɛ nipa no onim Awurade a na onim Awurade. Bɔ mmɔden ara na firi wo mu adeɛ nyinaa na yɛ adɔyɛ. Ɛnɛ yɛhu ne internet so bebree. Ebinom mpo ɔmo pɛ sɛ ɔmo boa obi no ɔmo hyɛ daa de ne tum ɛfa mmerada kwan so. Hɔnom na yɛ a ɔmo boa saa nkurɔfoɔ. Obehu sɛ obi a onni bi, obi a aka ne last, obi a onni anidasoɔ no ɔno mmom na ɔboa nipa ɔte sɛ bonso no na menam saa kwan no so. Na mmom
nea ɔno gye sɛ ɔreboa no no ɔno mmom na ɔpɛ sɛ ɔbɛboa no bon sɛ ebia 1 cent bi oyiye 1 euro na dollar bi oyiye no de yɛ ade nyame asoma obi sɛ ɔmrɛ ne sika ɛso nti de ɛbɛyɛ ɔde bitimi abɔ ne bra ɛnɛ onyankopɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔno he is enough obetimi ama wo idea bi a wode to anamo a na yɛnhyira nkwa moma yɛnyi yɛyam yɛnya adɔyɛ yɛnyi yɛyam wo mienu a mo bi baako yɛnka sɛ wonni bi kraa by force wo bi nko ade a bɔmɔden na ma obi nso enya ho mfaso efisɛ ho aketua nso ɛtwɛn yɛ adeɛ baako pa a yɛbɛyɛ ama obi no ɛde obi bɛdu ekyire na ɛbɛyi na efi ɔhaw ne amanneɛ mu onyame nhyira bɔmɔden kyɛ asɛm no ɛnɛ nso yesu din mu amen